ni mfre tumi ni musa ne se edia benti na manipa wei wabodam na megidi se twedi amponte asi na asase ya wo hoyi moti akom wo ho ye wo asu akom wo ho ene wo abrafo akom wo ho na wanom ne kakra eno so badu so ama ne mani na aye enum ni fu abebo enti de esi wonom na efe ne bosom na obehu obi fie ni esisi wonom no eno ne ye bosom na gina aye ana sunsum na gina aye Medo Falando Media Suni woni twase amamre ne amane ene ma yehu na yenti ase de yeti ase ana yate na yehu bi da so aha ne de bro ene masaya ba na ebe wi ase na so ne yeso ewe bijan kwanta Lake Road Asante Mantemu na nan komobo no wo se akonfo bebre yetenshishi awomo wo mafade titiro obehu bebre na o matwa mpese ti die bubom saa niema a omode eye wo mo ho no na o mafade o madrade na ya na se ne se o mo boyi hu ana die kwantina o mo nyina o musu na o mo ban na o mahusuo no etesa medi da system ne kwaku ana be wiase o menchan ewa ha anya twetwe nkomo ana papa mejo so aburu na ho to say atwedi ampo adaworo ma ene abosum timi ho odin na men say da ma men fa akwanya we su na men che wati fo no ahwe na say mo nyire mo subscribe na mo share na mo share na ebe wiase ma asema me kan ko akiri mo nyire mo subscribe ma okay papa yeni nkomo na de di kan hwan ne konfo okay ye ka se konfo ye obi asunsun bi si ni so abeka hintasem ana ye konfo okay enti sunsun si obi so a na sunsun mi si so no beka hintasem ani pakro ye konfo enti me na ebe wiase am te he me wa asofo bibiri wa me hu mo so mo ya konfo be mo de mo hu mo so mo ya asofo sofo bia wa Ghana ha sofo bi wiase bia sunsun si ni so bia ye konfo because okom no ahye nkom enti ye komse enti ye komsefo enti san komseni na da ho no e ya kom ye kom ye twa ye ho sunsun ni sie so obofo ni sie so a ono ni free different world ana wa be si nipa so wo asase we so enti ne niema bi sisa enti ehu ni se ase edam ase ne niema na ye different kakra e wo ye tebia yi mu enti ama ye hu ni se sunsun bi aba sunsun ni ba o ma metena se ametena so ba rensan akọ o metena se se oba be ye bibiboni akọ na mu oba so be kan hintasem okay nti obi asunsun be si ni so aka hintasem bi e konfo na mmom aya na enye once pe ye wobu ono ma samakom timi fa no efe bi samakom ne sei ebi obi awu ye hu ni wo na se but nipa ni wu ye ne kra ne timi bowuro bi mu ma ne be kire de ekun ni ade te kwa eno ano no o ma nipa kro so bi eno no de enya akom eno ne ye saa mre ni mu no ana obehye nkom to ho obekire niema bi ahinta obekire wi no sa akọ okay but ye de ne de sunsum na wale ye se abri biala aye hia ne bia ye friend ma ne ba ahinta se bi obi ono ne ba be oni nipa ne beka okay sanity nti konfo yo konfo ba ne wo konfo mo ne fe konfo be ma ana e pa try me am wa ha me ye konfo be ma ana konfo ba konfo be ma ye na ya konfo but ukọ akomni ma ye wo abusomfo ye wo abusomfo wo ho ene wo nkunyayere wo ho ene wo efie panyi wo ho yes nti ono no chichi mu ebra bosom ne ho ya bosomfo ne ye obi a se konfo ni ho no ma obeya apaye anaso obi yi mpaye abọ mpaye amasunsun no se ne bi obi di medwuma kora be sie kire obeya ama no bosomfo no nye spirit no dabi bosomfo ni ye nipa a oben suman oben konfo ne se ne be ya konfo ni ho se konfo ni wo ho na eduru ba bi na konfo no kora mpo no sunsum na oba ni tiri so na kire emusuo bi a na saame no oba konfo nti so otimi fa ne nkoye nti obeka kire bosomfo ama na koye nti bosomfo ni ye nipa bi a ono no eya amamre ni amane ebe ono no sunsum ne mma ne tiri so na ye tati bi se bosom ofie ono no ani de wo ken ebrabo bi wo okay se bosom ofie ho no ma sunsum na ye kan bosom kura ye ebu osom anase obo ade esom okay yes nti eye som ene ye bosom nti bosom ko na bosom fo sonko bosomfo ne ye de
oda suman na no anaso hwe suman so ya no ye nipa se ye ne ye nipa te se ya ansa na konfo na ba ansa na ba aduro na eye suman no bosom na ba okay ana ye honhom no suman na ye honhom na ye fre ne bofo okay sanity enti de esi wonom na ye fre ne bosom na obehu obi fie ni sisi wonom no eno ne ye bosom na gina ye ana sunsum na gina ye akwe se nipa bia wonam asase so bia ofia obre na age ohom ya kodem sa na sunsum no ekwanante a oba na obegina home wo sa ade ne so nti wo sunsum bo no mo tibuom wo sunsum bo tinsuom okonfo bi oba hono ma age se buo so no ya amamre okonfo bi hono oba hono ma wa ye bibi wo hono ma ode bibi ahyem ya agudie ni nema bi ahyeba ode gina so fre ni sunsum nti no ne ya gina ye nti sane e kristofo kase ye obibi ye fre ne bosom ontimi nante ontimi komba owaso owani ohun hwe wonte hwe no anya ne kore sane e bible no muhu ni se bible ne ye aginaye a mo faso anase eyade a mo faso de ehu kristo no sana aginaye na wo honom na ye fre no bosom na muhu eye obo ade som eye enua ne haban ni dubra na ye de aye no saade ne ye di gina so firi sunsum ne baso nti eno ne de enante enko endwane entumnika da be na bible atimi asole afiri bia bi oda akoda be go enye no kore nti sana aginaye bi enko be bia nana ma yenhwe okay ye be fo bi konfo a okay de na wo se ne hu onipa no ho ansa ne ho so ye konfo and obi be friend ho konfo a process be no fo okay mansana ba yebetimi adi ensesi ye boka se nipa so mesi ye konfo ne se sunsum ba nipa ne so ebe ye adwuma bua nipa ye di kan sunsum ni ba nipa ne so ebe kan hintasem adi ansana bi ehu se say nipa wu oye konfo but enye se bia nipa ne se furugu nipa ne kuta bodua nipa ne seche nipa ne kuta ade a ade no de ade agu ne nsa de be ka chen so oye konfo dabi na mmom die sunsum ba ne so ebe se nkoma ye no kore no eba once ne ko ana oba sade mo die sei akoye full time work na bibisa okay nti ansa na obi be ye te se mo no okay kwa be so na obe mimi si ame wo kwa so for school bible school ni ade mo no ye de na mutumba ya konfo okay ye obi honoma akom ni betimi aba ne so na sunsum na ankasa no ye ni nipa obetitini na sunsum na tetene dada oba system ni dada na bosom no mo ateten dada ewe da yesum a kire niema mu wa hinkase enema bi wo se wo ye de bi kwa so wo ye wonda yesum na de okoba bi a obekwa kosua no ide yesum na sunsum ti bi kire dada okay ana ye wo de sunsum ne beka no but ye de nipa ne mum ene bekwa akwache na mamre ne amane se ni osin gunsa se ni de sunsum ne pe de sunsum ne mpe yo ya nipa akom ne beka no ye de ne quantity ye ewo konfo ye ono kom dada ho kom dada ho okay na ono ni sunsum ne battery so abakire se konfo nipa so mese wa bai ye fa duru we ahaba we nka no fi se fin ni fin si aka no ni enyi sa fin ni firi ne ho ye wi a ye nkire nte saade we wo chini oduru dwabo ase a onye sei okọ hanuma onye sei okọ hanuma hanu anye sei baabi wo no hanu anye sei nti ya konfo ye nto ye nsa nti asa na ye be show okom kra no just ye clear ho fi bi ana se yes ye cleansing ye niema eduru ye dwali duru ansa kora na sunsun ne ba na koma ato ne imatimi abetena body nim ye wo bi a ono ate ho no wo se na me pesa me kom tititim ebetimi sisa okay ebetimi asisa ewa abra nipa ne pese obagi suman firi me nchen ene bebre ba obi so ono obagi suman ne be obese suman ne be si ne so edi akom kora be obese adwuma bi obebo mpa ye obegu nsama suman ne sunsun ne nyama no ene game boys bo bebre ebeje ko sha omo dem no mo gu so nsa na ye adwuma ma omo adwuma be sa adwuma bi ode be mani bia na onkom no da bi onkom no eyisa eyeyi because na mamre na mane e ma no obi so obegye suman e de kwa okay eno e dia de na wagye de ko wagye sunsum na gina ye bi te se sunsum na gina ye te se ye frɛ no inkuriye nansia ne enura na mfiri etian frama kulum beduru ha
me ko bredi af ene ya na ba beduru na etiam frama woni nkuri ya mu kuri ma eno no ye de etiam frama pe center wo pe niema o pe ne ye de ye se ne ye be ye de ma wa ukodu no ogba etiam frama din oba ye de obeba na obeti de wo ka eno ne ye gina be eno ne nya sa sunsum no be ya de sunsum le pe okay ene ka ho ade yes enu tira o hwe kusi a o nante keke nko hwe kusi ni mo hwe ni ebon mu ko ni bi kusi pe bon mu hye wo hwe opura hwe ni wa peso ni ade ehura mu ni soro bi ko opuru pesoro nti ba bi a sunsum ne epe no eho mu na eniema o pe ne de ye na gina de ma ne ba so ne obeti wo mpaibo nti gina de na pese me hu ne se utumi ma ne bi ebi de bi ate se akua ba bi jeko toy bi bibi sa na o de ko okay but e ya de sunsum ne pe nti se o gina ba bi abu sunsum ne din a o di medika ba bitie de wo ka o kan na o kwa ya ma na so no on te hwe sunsum se da wo ani hu nyema bi ene na spiritually no okay ono ne ordinary human being ono ne nin kita odi bi oni nin kita odi oda so aka na se agi se bia o person ni di hu kita odi agi se so wasum ne asaso wani so okay ama o se ne bi sunsum ne ba bi hu no o ka se wi na de obeka bia obeti benti sa de be mo wakokọ ena de bu sa busum ne so amamre na obi bantete a okay onya how many years na odi se wa on se nipa bia ona masasi so bia wa na adwene o na ne tirim ye obi wo hono ma o ye fast de wa kire ne se ahaban hoyi se busum ba ana busum ma ya ahaban we de se yale ewi no aka ne tirim ye obi so wa kina ne wure befi agi so si ansa na ba se ne ka ye wo fort bi wo hono ma wo ye ne wansa na ejai ye wo fort bi so wo ba ya to so ansa na ba ejai no sa na tie nti wo nipa bi wo hono ma ono ba de wo kire ne bia ono de ne hwade ne kora na wo hunu de wo kire ne bia ene wo bi so wo hono ma obeba obekire na agi so kire ne che nti de opese osua ne ntam de okwa 1 year 6 months money ade obetimi ehunu bebi wo hono ma na di sua wo akere so de ne ko be 3 years 4 years samre ne wo sua de akọ animu because o so master ne hu se unnimade na wo be ye no na wo ti ade na se ansa na bo aye okay because wo nipa na wo di sunsum ne enante no sunsum na account pese unnim na akọ ye niema bi a ya nkere wa sunsum na be sa haw fi se sekan ye do e de pa aduane di be ye do de pa aduane di no bi sa fa sa sekan na ti bi kuku bi e sanity enti bosom anase suman eye sekan no fanu etwa bonku twa nifa jode ne be ye no en obe ya ma ye ko bible school a ye ko class ye ko lectures teacher for ba e de marker to board so ye make a lot of references in here aha ye obi ba die na mo ye okay on say ye de ne fully spirituality okay bibia yi sunsum sem wa ha enti nipa ne ba ye free yi sunsum a kire ne ma ye nyama no sunsum na kire se mo hye aduro bi ma na aduro ndware no 21 days sunsum na kire se mo hye aduro sumasi no ndware no 40 days enti sunsum na kire bibia anya ye pe anya ye adwene ne ye de ye nipa no enti mo de na mo ko bible school ko sua ne de e book asem mo de compare de na enye yi doctor ebe ka kire o say obinya HIV AIDS o sa ne ale enye yi be metimi anu aduro ama obi e wanya HIV AIDS ama sa yale na firi wa akọ enti doctor chantro me menim ni book na chantro menim okay sanity ye de ni fully spirituality because AIDS kuro hunhun mu de ene wo physical de but mu de na mu sua kwan am fa so ne dom akasa dom anante be de anya sanity be ye kire osunsun mu de wo ho sanity ye taati se ye se obi yakweshi obi akom ono wakweshim dadaada mo tia na be fa no ko dadaada okay sa so ne ya na enokore papa ye no kore pa na me kase na no ye no ya no do mo na me kase busun bu ono atete lipa no enti we ka busum ne pese ono atete na ho ano ode ne ko he okay enokore se mo tia na be fa de ne ko mo tia betimi afa lipa ma nipa na yira but ade wo wiase ni nipa dodo na ante ase ne say sunsum ye dynamic enam ne dynamic a wo yenti ofa wa ode body ni kutu baabi ni wa yi ukra na no ma be yepe ni wa kire oni emamu sunsum mu an tu beba physically no na wo hu bibi awre be body ni betimi ada honom 1 year
3 years na employ ɛfiri sɛ yɛ nananom na fridge mmaayɛ na yɛde nipa kɔhyɛ fridge na ɔmo ahaban bi ɔmo twɛgu nipa so a nipa ne mporɔ yes ɛno nso saa pɛpɛpɛ na teɛ nti yɛyɛ nneɛma no yɛ bibia yɛ spirituality yɛ deɛ na nyɛ sɛ bia wakɔ kɔm a yɛde kɔhyɛ fridge mu wokɔ kɔm a sunsun wɔ baabi a ɔde wobɛsia a nipa da sɛ ne biamfo na ne nyɛ dɛ ɛhu no watwa nwura gu so kɔpem sɛ mfie bi a wobɛdi bia wobɛdi ne wɔ hɔ a bɛtete awie aba bɛnyɛ obia na ɛte saa bɛ ɔmo a mo deɛ ɛte saa ne yɛ nkutia ɛyɛ motia yɛwɔ motia akɔm wɔ hɔ yɛwɔ asu akɔm wɔ hɔ ɛna yɛwɔ abrafo akɔm wɔ hɔ wata seɛ asu akɔm no bi ne tanɔtanɔ mo ne adeade ta kodwo ta yaw ta kofi ne adeade ɛmu nyinaa yɛ asuafo akɔm ɛna yɛwɔ abrafo akɔm ne sɛ ebi ne kyiraman ebi ne gare ebi ne kune ebi ne ayanta ebi anti yɛwɔ abosom bi a ɔmo nso yɛ abrafo gedewu mo etiam frama mo ɔmo nyinaa yɛ abrafo ɛne yɛwɔ motia ne bi ne sɛ bewi aseɛ ɔyɛ motia sɛ showboy ɛyɛ motia we the showboy motia ne the showboy yes na no no on the buyer na so na ɔde ato ɔba sɛnea ɔyɛ ne nneɛma no ko motia bi apɛ nkonya sɛnea ɔsi yɛ ɔpɛ show okay na mo de ato no yes nti ɔba nipa no so ɔyɛ show ne de ato no saa ne tie ɛne ɛwɔ motia bi a mo nyim bi efre bi kwaku abranteɛ efre bi kwaku ahoɔfɛ efre bi nti motia amo nso efre mo motia amo yɛ motia kom saa ne tie nti ɔmo different saa ne tie yɛnhwɛ obi akɔ akɔm no tetie na wie no aba abɔnten ɛne ɔbɛhyɛ yɛ adwuma ne ade owie a kwan bɛɛ so na ɔfa so nya dabrɛ sɔfo bɛkɔ akɔyɛ graduation ne yɛde ebi a Abidjan Kwanta Assemblies of God ɔhɔ na ɔkɔ so yɛ branch nti mo deɛ no style bɛ na mo yɛ papa yɛ deɛ ne sunsum no yɛ ɔhene na sunsum no di ne ho nti sunsum na bɛkyerɛ baabi a yɛ ma ɔnyɛ wasɔn yɛ no na wɔkyerɛ baabi kura nipa bie ni asase wɔ esu a obetumi abɛka sɛ daabi o ana ɛhɔ na yɛnya ntwe asase ne nduru yɛnya ntɔn yɛ ntimi yɛ ɔhene mempene ɛnyɛ no korɛ obi antimi ngyina ne mu obi asase koraa waka so ɔpɛ hɔ no sunsum ne so ma ntɔkwa mma baabi ada ɛnyɛ obi asase na sunsum ne bɛgye asane ba sunsum ne bɛka no apɛ wasase ato wɔ dada ama baabi a yɛ gyina yɛ abɛtumi akɔ akɔso wɔ hɔ ama ɔdada nti ha sunsum na pɛ ha ma daabi sunsum na gyina yɛ wɔ nsuo mu hɔ bɛɛ ha deɛ baabi ada yɛkɔ yɛ yes baabi ada yɛkɔ yɛ amammerɛ ne amane a mekɔ nsuo na gyina yɛ na ɛwɔ hɔ no ɛhɔ ne yɛba amammerɛ kɛseɛ ne adeade ne yɛkɔ ne hɔ but ɛwɔ so ɛbɛyɛ na gyina yɛ no bi wɔ fie because of kura wɔ bible da fie dia ɛso na ebi wiase nso wɔ sɛ menya magyina yɛ da ɛwɔ fie nti so obi ba emergency ne nipa koro ntimi fa ne nkɔ asɔnyɛ so no ho ahɔ a ne ayɛ ne ho adwuma wɔ ha ya sanity nipa baako anakɔnfo baako bitumi nya abosom bɛɛ mmiɛnsa nnan ne num kɔnfo baako bitumi nya abosom bɛɛ 1000 ɛno ɔna kɔstere anaasɛ yɛwɔ bosom bi wɔ no ma ɔka wɔ yɛ panyini ɔno atwe abosom bebree wo okay ana ɛwɔ bosom bi nso wɔ hɔ no ma ɔka wɔ ɔmo akwan sɛ kɔfa bosom bebree kɔ nipa som asi wɔ kɔgye bosom asom asi bɛka me ho kɔ nipa som asi kɔgye bosom asom asi bɛka me ho saa na tie ne ɛwɔ deɛ ɔno so yɛ ɔno nko ara no de bi ɔno deɛ ɔno nko ara pɛ sɛ bosom bi abɛka ne ho ɛno nso yɛ bosom bi wɔ hɔ nom saa okay ebetuma ba sɛ bosom ebe wi ase mɛkɔ baabi masa akɔte so obi soso de saa wɔ yes sunsun yɛ dynamic nti mɛtumi afrɛ ebe wi ase wɔ ha obi nso bɛtumi afrɛ ebe wi ase wɔ hɔ bɛtumi nipa bɛɛ 1000 bɛtumi afrɛ ebe wi ase at the same spot yɛn nyinaa afrɛ ebe wi ase ne nso so obe wɔ pretty kama saa ebe wi ase ni hu ni yɔnko a ohun ni sɛ ɔno ɛni nti wo sɛ body ni mom akɔnɛte wobɛgye sɛ ɔmo yɛ akɔnfo nti na ɔmo ka daabi sunsun na ɛwɔ ne so no ɔmo yɛ pɛ tubo sɛ okɔ agoro bi ahyɛ bo sɛ busum bi ne busum bi ati tiri so no mienu na ɛsa the same asa ɛnyɛ bibia ɔmo na ɛbɔ so baako na ebi etiam frama abɛtiri so etiam frama si so etiam frama si so nipa bɛyɛ 10 ne etiam frama yɛ nyinaa bɛyɛ nneɛma pɛpɛɛpɛ wɔ hɔ saa pɛpɛ na tie yɛhwɛ mafa deɛ okay bɔfoɔ bi aba ɔkyerɛ na fadeɛ na yɛ bɔfoɔ bi wɔ hɔ nom a ɛyɛ abrafoɔ no ɔkyerɛ na fadeɛ a yɛ abrafoɔ na ankasa no
na fa de omo de ba wie na o kire duro yɛn fa hye wie ma wa ne yɛ hye saa afade na duro wie a saa na afade no nsisa ne biem kopim so obewu yes unsin so biem kopim so obewu because ɛyɛ duro ana yɛ de ahye saa de no okay ɛna masumsum ne ba masumsum ne mu yɛ du because yankasi yɛ wura kodwa bɔ asia ne mo de gugu ne nsa ne mo de gugu ne hu ne mu sɛ yes ɔte kokɔ so yɛ de ɛyɛ sanity nti yɛhwɛ dreadlocks ni okay konfo bebre ya bi okay ade yɛwɔ asuo bi wɔ hɔ no ma na sɛ busum bi wɔ no ma pɛmpɛsɛ busum bi wɔ no ma pɛmpɛsɛ yɛmfa mmara fam kakra yɛfrɛ busum bi kune yɛfrɛ busum bi gadawu mpɛmpɛsɛ nti de mpɛsɛ koraa na wokɔ akɔgye na ibetwa mpɛsɛ ne nyinaa ɔno no wokɔm na wonyɛ mpɛsɛ kune so onyɛ mpɛsɛ me ho kune ɛkɔmfo bi a ɔyɛ mpɛsɛ anaasɛ kune kɔmfo ɔyɛ mpɛsɛ no na ɔma bosom ne ma ne so okay but sɛ bosom ne ba ne so deɛ wobɛtwa wo mpɛsɛ no ɛyɛ saa na bosom na mamene na ma ne ɛteɛ ɛne ɛwɔ bosom bi te sɛ atiam frama ɛwɔ bosom bi sɛ te gare ɛwɔ bosom bi te sɛ asuo abrafo ne bi no ɔmo nso pɛmpɛsɛ ɛne ɛwɔ asuo atanfo ne bi ɔmo nso pɛmpɛsɛ de sɛ na mekɔgye ne nyinaa bi a mewɔ kune mpɛ mewɔ ebewi ase ɔno no pɛ de sɛ obɛdɛ wɔfade no bɛyɛ ne dɛ nti obɛtwa deɛ wɔmpɛ no obɛtwa deɛ ɔpɛ no obɛtwa na ɔde ayɛ kyɛ nti deɛ ɔpɛ ne ba ɔbɛhyɛ yes ɛwɔ sɛ wayɛ wadwen sɛ oyɛ bɛyifo oyɛ bɛyie deɛ no anya ho adagye ana wayɛ wadwen sɛ opɛ sunsum dodo a no ahuhu na kwan yie yes sanity okay ana aya na enya busum bia na efitin ya na kofa foforo bɛka me ho da bi ansa ne bɔ no bɛbɔ bɛka kye o sɛ kofa foforo bɛka me ho no na bia wachi bɛyifo baako mienu na ɔkye bɛyifo no abɛyifo na hunu strategy na ɔde ba okay nti wo pɛsɛ ɔkɔfa ne nua foforo ba ne nua ne dam soro nko na otimi kye foforo ne ma no okay ɛso ɔmo no mo ka ho abosom de ɔmo ka pa sɛ ne yɛ konfo ne yɛ ka no sana abosom ne so kan ɔmo kan ya to da so otum konfo we no ɔmo de afi so ɔmo ko ɛne ana de on sɛ ɛyɛ nipa suban sɛ ɛyɛ de ya uyi obi ade papa no de boni atu aka bɛ ɔya obubefo ne bɛko ɛne ya na bosomfo no mo ha mo but sɛ ɔne ne ku wie na bosom ne ba ntiri so a na men so bosom abum ti so ɛbɛka abum ayɛ baako ntinto kwa mo kon na ye hu ni na ɛyɛ nipa ɛnyɛ dada yɛyɛ nipa de ebutumi afu obi sɛ obi awoba ba asase so but sɛ oba ne ya ade na oyɛ mfom so na otwa ne to a ano nkyɛ sɛ otan oba ne ntiri otwa nto na so oyɛ mfom so bi na otan na no nkyɛ sɛ otan ne ntiri watian no na ebom o tenetene no o wi am bɛka abom na manante okay na sanity okay na pepe nti obi ne oyɛ ade na wani nje ho a o ka wasem wi a moda so yɛ niafo ɛnyɛ no sɛ mo yɛ atanfo sanity your perception bi e wo wi ase ngofo taaka me so me sa ase no mo yɛ interviews me hu bi okay ada na conform ho officer papa enye akonfo ho ofe asachi ase abosom no pe omo ho ofe dodo na ho ana on se de wom ni se aya na kandini bia na nipa bia de obedi kan bia no e o se nya bibia wo ho e betwe nipa ben okay yes obi ho no ma ne de ya ho fe obi ho no ma de ya kasade obi ho no ma okom enya ho fe na ne ho ofe be ne de ya kasade obi ho ne de ye obuo enti ya de special bi na bofo de ma nipa ne se ne be ya betwe nipa ben no sanity enti enya ho ofe pesi na kala no so kokko for those pa konfo on say aya na at times no ye na ye kom dodo na akoye esuoma ana esuoma dodo na so no amoy abrofo ye sanity amoy fita sanity it mostly no chese especially mo dwabo ahodo no otumo say yes oba no otem be ma so a ginam wadwen mom na ade akoho ampa se obeso hwe form ekuta oba no enye sa na sanity wadwen obeso de koho ne so obeso hwe form ekuta oba no be you obi so ono ma okom akonkan oni form oni shape oni bibia oni ni sia be penasem okay sanity okay
Edwa bo ahodo a yehu ani ade no ya ne te hu se afa program na se no sebi nkusua as enema hu na kokoso ho ne ade ade ne ya yes pacho enema hu ni bi ni se bo kire bo no ma se kan ko di twa ne ho antwa okay ebi yisika okay na bo ne katira ma no de se kan yitwa ewie nkwansuo tibi to na bebe omo ya ade no okay ebi nsi wo ho no papa utie me we show penhwe sunsum anya nipa na ne show penhwe ne mum sunsum na awaba no ade opeso ye nda moment no no what I say ana ye konfocus ye yusu no eye nature yusu nature ade etu hwe bodia ye kutame ya bodia wei obi anim se eye nantwie bo ehunam ne de aye nantwie nya na na ebi wiase na ye eye twediam eye nature abode wo hwe ade ye da men se ya eye enwua na de afa ho de bet emu na duro na de ahyemu ni na eye haban eye oba ade ne ma na de aye enti enye bibie ehu bia eye ne ma boni hu ya ene keke bo matumi enti enya de foforo bi enye bibie yakofa ye nkwan ye wo ye de da bi ye kunu de ye de ya amamra ni amane ye wie ye ne ye yikra man sen sunsun na chese enyi ne sen ne fa nya de fa ni chentu ye kom obi tue tu a enko enti ade ye na ye yusu no na sunsun na kire ya kwantere wo ho ni ye yusu enti enya de foforo bia enyi hu bia enti sika na mo twena ya mpasa ya na iska nkasa na e ba cha eye commanding ye omoti o yesho ni enti na free bi show boy efre be wiase efre bi sese ebi ti sika no ukodu fie na ayrampa oh nana on say ebi si so te ho nya sa ebekọ eno ne ye on say Christopher ye mu ne ye free bi salaka ye mu ne free bi salaka moti ane bae watana se de hu se mo amo ba ho no ebia mba no nsuo okay nti obi e ba no fa ka wa si de kura ne ba ya ma menya bibi kakra mo mo se ne be yo mo ba next time agoro ba no mo ba be hia omo nyinyi okay sanity nti obi wono mo betia bobosia kora kwa agoro bobosia kono suma ne betwi ska na owi no de amo no nko a because the wuye no ofia oben na woni sanity nti enye se that moment na oye no oye for bibinti na oye osi sunsuma ba ode se kan atwa no ho antwa otwa ne ketere mo antwa mbe sa de no ebia na obi wo yemu a wabo obi be hwa ade nipa kro be hwa ade no nipa bonifo bi be sia ne betwa ne se kan aku no nti ohun se ye wade bi wo madwuma nso am ye ehu no mo se nipa ko no hu sa ade na bibia kasa chen se bra beji sa ade we bi na oba beji bi na abo na bo ne ho pa free sa o kwa mo ya advert bibiri o ho ana sanity ye sunsum ne kire se ne ma bi se wo honom wan hwa anyi bibi se betimi ato enti wo ye nipa de but bon ho ban e wo physical and spiritual na asana amosa no ye kire mo ana se sabe na asana e different obia wa na asa masa no ye shada kire mo ana on se akoma sa okasa ostedi ni ya ye bo adaban a bosum bia ba na obesa adaban ni na ya baako ye bo high life a musomba na obesa high life ni na ya baako aye sanity akwai biti se sunsum na abani paneso no ene de nesa bese yi sunsum ni to nchen a konfo na mu timi hwe phone so etimi hwe videos etimi hwe obi de esua sakakraka sunsum de ene ho sanity be sunsum na kasa de osadada sunsum mefa emaya otumi sori sa o sunsum ma betimi asori asa betimi asa bia na wosua asa bia wa wope ne wasa be sunsum ni ba obi oti akiri obi oti nche be hu se wo sakora wo mre wo betimi atwa ho be 30 minutes na wo mre we wo ye nipa na sunsum na enye sunsum na aba oso a wo bekura be ahwe wo ni tukura be biri amu atiato ai sanity nana yenhwe musu ene moban okay konfo bia se enyadin bi adai papa de wo munie yesom ne kire yese hwane anye katase se ne proye enti abri bia no de ye white ye mo bia hu se ye white de ye black ye mo bia hu se ye black enti se me ade ekuta me no minim se ade wei bodua ye ekuta me ye white a me de energy ne confidence na be catch se ade wei ye white and pants ye white be se mi hu ni se enye white be me se me dada se ye white a me se ana Moses ba ye ana Moses be pipe mu ana onya gidie ti se snap ya ba
snap ya ba te sei kete onye jide sesa nipa no onye jide anka otutu na ma ba soro dem mo nti oba soro dem mo kwa che onye jide aso chen snap ya ba ne so what you say nti momo de Christianity no mo de nwan sembebere no ma obawie last me no obeka si asem ba akoso. There was a time na me hwe video bi ebusa asofo ne say tight ye de ma henfafo o say tight ye de ma asofo ana okotu Bible e kire say tight ye de ma omu ni bi pobrofo ne ahiafo mu asode dem o ka kire omu say nipa okwo otwere Bible we no na ye because of so person oboa na asori nti na o kan sa be ye fan we mu de aha Bible ha say ni ye yusu nti Bible na nka so mo bebi omu yusu ne bebi omu yusu be ye sun ni mu de sunsum ni nye kataso mo mu aso so ba suma ye nim na de wa ye ni ye jimisem o ka cho say hey bema de wa ye ni eye jimisem na emum kwan sei ni e fa so ya e be ye yi wo ye skani se de wo ye ohene se de wo ye ohempon se de na wo ba se ne ye ka obi asem sunsum sidi na temsa na obeka kire wo nti obi a onim obasuma so bi anim say suma so na ye ba no bosom ba nyi sika na ma won kan wa asem na asema wo so ka kire won kire wo se ne wutie bia akunye obi aba otena so wa ba betena so bi ebia ye betese wakunya na ye comfort se ye ene ese wakunya boy ye sofo ababi obi atena na ho na betena wo ye nipa te se ya babi obi atena ho na betena sa pepe ne tie de ba wie no akonfo dwumen obam sebi onu papa akoma dwuma we ya me ba mu no me na ebe wiase a me de me nsa esi me bua kase ye frɛ me na ebe wiase the great one me nu me hoda na me nu me ho so da na se me wu koba na se me sa beto akom na me sa akom na ma sa akom ni biem na me mama na me pese obo kom efiri se eye no koresom nkonto bia anim adada bia anim de wu hu ni bia sunsum betiri so a de obekire bia no eye trodododododo enti se hu sa de outam so ye no kora edde keke na efen so na sankofo wo ye nchi nkam do ba wie ma me bu sa sem wo okay adwuma na amoye no okay adwuma poti amoye no okay eye akom ye adwuma ye okay ni paba ha ni ade okay anu na obi aye ana obi so adwuma wo fo professor oya o betumi aye oh we ye komfo na enye dabone obetima ye adwuma bi apese oye be yo debu ye dabone sunsum ne ba ebe ye amamre ni amane enti ba bi adwuma bi ewo bi eso gya ato no abaye ande no ne wo on say ye hwe mo calendar so me yewe okay eno eba suma na chese charge ni sei ana se ndo mo na mo charge eni ade papa so far as on fa bode ne banche mbre me de e de ya me suma charge se ne be ya me nkwa na wo ha ne so nya fufu adi okay enti eno de nyusuma na se me charge na mum suma kire ne ma yefa nya adwuma no me wie na na be wi ase me ba ne ma kire o se sei na me suma gi ato so me a me we ye adwuma ama no e sa na tie okay first no ebi mu say ene akonfo charge akonfo no mbo den ye no mbo be ye den na wunti na mu ye no mbo aye den ene say udua bode banche o man fichiri ha yawo but umfa ha no muntwa bode ba akokora mbre me say na ebe wi ase wodie aya na obo na mpesi ekura di enti senye sunsum na be ye adwuma na obi di asrade be ba na ebe wi ase mi ndidi no enti e we say oba wo adwuma na me ye no bode na nka wo so de brem na wa family wa koton no se se sika bode na meje tu ye na wachina bi mi so me pefufu adi a metime anya bi adi bi se free se me ba ho se ma be bobosia on fa ma me enti me mpa ya me bo ne say twedi ampon ani asase ya embo akonfuo bi a okom akom kan a entro bi anim na onya ne so ne die na oho kire wa mobo na ya na de bosum de me ko no me gidi say wempo yenketukwa afi na akase ni beba se na ebe wi ase nya suma yanka mo ntwe mo camera ma ase ma be interview me ntimi ya ohene wa pega me enya suma ya anka bia ka mo nse madaje enja de mu ye bia metena me ho nti sunsum na yede apega me wa hyema ni munyam teni munyam ode ahyem no o se mi sumi hu ni se wa wo ba wo ye konfo a wo ba fa ya na mo so di no korema sunsum no sunsum ni beboa ini sunsum bi obinche sunsum bi o hye sunsum ketwa so a ebe da ne kese ama odaache be okuta kese ni wan hweso yi a be kitikiti bi ama o ai sa na tie
wotina ne be wiase na ne be wiase na ne be wiase ye hyase wo baabi ya ho brase ani die di masunsun ti na de bi ogusu opeya ye no sanity yen kan just be consultation 20 million 100 million yen kan just be TV program but sunsun na set ade na ye gina na omudi peja ye sanity ana fa akwankyere etujo akwankyere ochira kwan on say a Christopher de mu de ye mote ya akwankyere de munima ya akwankyere enti minim say aja ba ka akwankyere anesa okay na na be wiase mu Kumasi Lake Road Abidjan Kwanta Kumasi Lake Road Abidjan Kwanta Fridays Monday de menye adwuma Friday Monday menye adwuma me gima home fi se me nipa enti we se me gima home kakra na mmom susumo ne me nante kire me sei hwana ma anya wo bone hwana me ankasa ma anya me ho bone enti tuana mo ba bia obia no wo busuani bi wo yale pressure edadem wo yale stroke wakadem diabetes wakadem obi da hospital be so siniso amunhu na yale ne fole ba ne koba obia badam kire se mo aye bia emfa fa ne bra be so na ne bi wiase ason yeso ne yentana se mfa sunsum ne yemfra tumi ne yemusa ne se edia benti na manipa we wabodam na megidi se twedi amponte asi na asase ya wo hoyi na ya bosom te ase die yale bi ade bebia ne sunsu pegya ne mu aye ne hunkunya me be kira duru baako e wo ha free amam obi antie ne ye no antie ne ye aya na ye me ya se obi si manya golo ne wo ha ne ho akọ hospital akọ wo mpane aya me ya pa aya me ya bibiri na na bi wiase me kira ogo na duru simple obi a odie mbia ni nyanya opanyinya ne nsafufu no aposa afra na odia wa brand mu de mba brand se wantimi amposa obetimi brand ubi waso ne so asi ho na odia she fridge mama na yede de mu aye nyuru kakra na onom no enom no one day pe nom to ato so saa eyamua obadwunso ni na to agu esafufu no de na de emere o sei esafufu ni se de adin o de emro esafufu bia esafufu because e bia time akọ esafufu no anytime on sabeka na bia emu aye de dada be de hia so beye se onim twa bi otwa kakra na ebo ani so apa dan mada but ebe saw yale ama bibia e kama obi so ho no ma wo se na minya nsafufu minya nyanya unya nsafufu a obepa apatashi not wapetopa ye red and yellow ni bi no tutu apatashi na gum otutu egu apatashi ni mu na wanom ne kakra ano so badwu so ama na mani na aye enum ni fu abebo mo akasa Bible and I say Bruni ne can say too much of everything is bad. Some cable of na. I will focus on Putokasa na mu odin. Anything na ye wo kro bi a friend brofu odu. Na yes brofu mo odu pa. Enti Bruni was him bi o ka say everything you say too much of everything is bad. Yes. I was your phone na be we say great. Yes. And you say the car no. Dabi ti ba menchira de ba konka ho. E ba sa na ma no so be ka say. Na men so anya na white no aya na bibi wo ma say ya na ma say sent wo. Okay, ma menchira won so de o yo ba. Na o tinka wo wase a de obeye nie. Je frɛ ahaban bi enkan no dua. Oni ma de kuro. Yes. Wa wuni mu no busa na bi on kire wo adesuanti ani TikTok nti munsua de social media nti mumpa adesua ana yale adokrom nti wa unim sa de ewe ni pe because eyenim guase yale obenya odofo bi na abekọ ne nche obebi wona agyedan mu ho da bi ti pesa ahaban ni bi no o pesa ahaban na ne wanoa onnoa uwia no atwesi wonu aso ne so no atwesi wa manajo no aso ne so se ne be ahaban ni bi mbem no atwesi wa manajo adwuwi a no de afra wunsu a wo de be wohoro wase eno de be wohoro wase keke e ma na nya sisisi o de nyunu kra ye ehia se aduru ne wom no de wohoro wase o de nsu afra wohoro wase no koso aye no ano no ontinka boni bia wase bi. Yes, machere mana de enti mon kwana mon koye ye from na bi wase the great one ene machere de ketewa bi osofo anko beka che wase bra beties kansa na body amount saa de ewuwe so
ɛyɛ problem a ɛha mmarima no mmarima dwumanfoɔ deɛ ɔtwe mu tan koraa na wobɛnya gu no ɔbaa nso a ɔpɛ mafa ɔtwe mu tan koraa so bɛte sanity yeah that's it aha ya lado media so YouTube Facebook ya Santibai Blogs me did that 7 koko and also aha ne de musi makram